boni sua yes hwe Yesu na sua no na mumye ni nana mochi yenye de ope amba na se ayade o manga na yenya ya hwe Yesu ni yesua no se wono pa na yatete nso bebebe wono ni yesi edi na chi akawiase no ka nu sei amba odifo boni ni ya hwe ni yesua eti boni na ya hwe na yesua nti wono so onim yen sa te so oja yen yanko David nyomo no aduonu mienu nye sa bia odifo 52 Psalm 52 1 to 5 yo me ka ma odifo oso katachie ojejenhwie adana wo ho aho bone ho safoti Bible say enhwe bone na nye de na nsua ne mo hwe papa na hwe papa ne nsua na yeso menu mienu de sisia ne Bible ni ka wojejenhwie wo se ye dade adana wo ho aho bone ho na ade ene woni pe di bone koda no de ho hwa no oni pa gwaji edo no no ogwaji edo no no de ho hwa nse me woni mi on mi mabia ma mehye mabia me woni mi mo to do me na nka mi o mi di bad ya wu me di bone ya wu wojejenhwie ada na ho ewudie ho konkonsa na obeyire ho wo tata obeyire ada na ho ho ewo bone ho na Ghana ye ho ye bone ho ampa bone ni ye di akire o yes odifo nyamso papa no ya tokene Bible say mamu hwe bone ni nsua ye di ya hwe bone ni yesua o sa enti bone na yesua enti yenim Yesu Bible say obi a wodi bone bia onim Yesu ohunu no onim Yesu mpo na menu mi enu si Yesu ne Yesu ya ta bone ho enim no na si yenim ne dia enwo so beja ya mo wuo ene wo hia na ho kire ene nim guase sa ebisi yenim Yesu no o jejenhwie ada na ho bone ho ko osi Nyankopon do ho da nyina wo Nyankopon asem wo nipa ato nyame asem ato akene no ho bone ho ene ho ye bone ho kontomponi kontomponi o tachira madwunu musuo ho ane onu ni na ma duabora nkwa ampa odifo akristofo bulukunku kwamenku antonyamenku ni egwa so ifi ho ye ho ye konkonsa ni adwama ho ampa ewudie ni abosomosomo ye tachira maso dwunu musuo ho ye takrama adwi ane oni pa nwa adwen pa maninua da bio oni pa nwa adwen pa maninua odifo ebi ne ye ba na meka no ya mobile on omu firi oda eba suwa eba wuradi samaye nyesa omu ye ko omu sa agi sika anani 4 days ni me franko aden ya omu ya anya yi yenu ba ko tie suwa o me ne koma no wo so di wo mpo me yempo yedi me ho kwankwansa woni pa no firi oda ba bagi sika ni obagi sika no wantima anya maye wo no woni pa ni tikromo wono no made ne ye na wono ye ne ye sa di no kwankwansa wodi na wodi ni kwankwansa sie ye nchina na se ye ndade osi kontomponi o tachira madwunu musuo ho nesese ne woni pa anwa adwen papa mfa ne nua ho ate say yiwan no ye tafetafe de bia me kamese bone na anyama ade papa ye nwi mfa ye nua ho ntino papa ye nwi mfa ye nua ho ntino wo woni de bia bebu de bia ampa odifo wo hafe pona na kase ba ye yenim wo no ebele tie ye na se na ye tonwo na ye di kwankwase ye tie ye na se ye tonwo no mi wi na sa mi wi na se woni pe wi ye de be ase o ma bu ajwa ase o ma bu ebele tuo na ye di kwankwase ye adwadwe mboni fe ye nua wo no ni ye yi wo chenya da ba hyew wo fie kwe asumasi wo tem boni nkwa na adwen boni nkwa na ye dwe fa ye nua wo ye nwe papa bia fie nua ho ye nyina so gwa so ne fie si Yesu ba ye so nse kya se tennis ball mi ensana wo so pra bone se papa wache bone ye ta obida ye ju obi ni kwa chai ye yanka se akofa bia ye ne ho ade ye ta obi ko ye ju obi yire ni ye na mabosom so Bible say ye do bone che papa na patron so sen so obeka de tren safoti no kura pa de bi ni aso fi no kura ebi no manga ne ayira no kura ye from amu ya patro atro eche se de ye beka no kure konkonsa tachirema opa ma amosam aranko safoti obi e wodi konkonsa bia no on se konkonsa ye die no emakuru nkoso ye di konkonsa emo ma ne nkoso dani ya wode ya na asuwahin ye ba nana oda ma hin ye ba ha no wo besai nana nyame sha wate one nana kontin nyame ane mo panifo nyame sha mpa ebrem he me cha papa nyame sha mo ane ane ma se hin me cha mpa nyame asum dwan kama na pai nana bre no ho ase nana wani nko so wate
Say ye ahimfo ketekete ni na ase ye nyina beboa na bibia na na ye de ekoso na ye wo jaja me hwa de pa me hwa o se bitabidi ma di na meta me bla chidi ma di na me hwa de ekoso enti me koso wa me say wi ase o ma ankure hu na edidi ankure hu edede ankure hu na edede eni pe ni bia o be hu se ohieni ahia for many pakra asonto hen ampa obi wo sika wo bre no wase obu ade obu obi na ahia for de aje wa ajo Jesus papa yanko feja tum yanko wasi konkon sata kirema opa ma mo sama yanko tese eno yanka se ye frese kuro no kase emutu kuro na kase ani enane ade ye hwe ne masotwen fo hwema enfe puchoma hwe na nakufo do ba yo wo ba ma ye nyina enti kuro bia manso ni bia no kuro na sati ye dey etumpon sa kuro bia manso ni bia no kuro na sati ye dey etumpon ne kuro no manso de mu dey abo bopeti enso nyankopon so babo wo ahwefam safoti wo wo pe manso twen nyam bo ahwefam ubeyi ho etu efiri trabia meyi wo firi ba bia wo ti wo no wo de manso sam ko na wo adwim no meyi wo firi ho na watutu wase efiri atiasefo asase so na metutu ase efiri atiasefo asase so o nyame ya so no enti nyame mpa manso sam nyame po ni po obra ne ho ase wo do ni nua ya mo me dodo ho na wiase no eni pa sa he ade ba chu be woni pa fa e be na sele tim wenti enu woni pa wuso wo woni me bi okro babu na me ya kire ba bia yewu ayeko sa na nkaje sa dia ye de esi yewu anasa nyame na akire babu na akire se yewu ensan mo me dodo ehu na praye u bu ba kwa na bu u kabu ma emu sa ewiase ni akodo yi de bia me ye ba ya na me hwe TV na hwe no mo nyeje omo heaven amro furu nya wo heaven ani ye bibifo nsegu atamudam ye wo buru sabjem ebi se amro fu dom ho obroni ni bibi ya ni nua no ko di sky so na sia pagya no sa wo bibi ni mwade ya ni nua kwaka no komponaka okokọ no onya lola setere ko wu afiri ho bibifo jimi dodo odifo ehona sina yanko papa yanko mebusa mo etudu eyimo aduonu nson no 27 na Proverbs chapter 10 27 kama me kama wo da fa nyame asam na me entertain ho na ha bi ne ekọ no Yesu se me ne papa ya baako eni se mo ba ya nche dia munya baako Yesu se nya baako ma mo asam kwa papa ma so twen kwa eni ma chuma ka wo ye media aprapide hu kwa ye hu pani po ye mu pani ye ni po so ade ebu omo bi kwa bra ho ase onyame bobo papa yanko Proverbs chapter 10 verse number 27 na 27 wasi awrade suro tu onipa na so safoti ya ohun se sisi amaba wane menantie ye ko bi wako asem ko yensuro ye do bi ye twa piahwie se so yensuro enipa ko nse nso yakopon ani o wasi awrade suro tu nipa na so na tu onipa nkwa na so na abonefo mfie de na abonefo mfie nyame de mo ne de obetwa so metwa so ente no ohun maba wane menantie no ohun konkon se ye die ohun adwama ye bo awudi ye die nti no wo ni tim adwenboni nti ye pe ma bosam ampa enti wo de wasi awrade suro na tu onipa nkwa na so sa menya ba wo so nyame wo fo ko che ko akofo ko che wo so nyame ya bi o wo fo wi de chi akotwempra wo so nyame enipa na boso so ne ye da boso tutu ya ho ya de bu ya ho samrane ye da boso mo bo ya ho samrane ebi na meta me kan no o konfo na me kan no ono so ma no wo wadu sa konfo bi yesi konfo nsia da be beta kan ono so ma no wo wadu wadu obi sika 5 million wo want ma hwe no onipa na wu ne na be sha fridge mu ne ye be ye kwehia wo se ye mema ye nko yifu no beshi obeku nipa be tete dako meshi hwe de wo kire ho sa won so sha fridge mu na nyama garagara kwa sani mo hu wenu babu se me twesa go fo na so wasi awrade suro tu onipa na so enipa so nyame tete na tie eni me hu no nipa di akire eni me hu no nipa di akire na ka se ka che hwemani mu ye pa me ma ko yifu na ba ma busu me ja me busu me 20 fiska chew hwiye wonnim nyame ya so no Christopher ye ja ho Christopher ye ja ho na busu fo na abafa Christopher odi fu ko sha da obo opa wo da me pon ko to sa frɛ me sɛ busu fo ho ha so o ma nyame adwuma ko so ba ba se so no ma nya gugu chefu abrase no wonderful
Jesus Bible say wɔsi awurade suro to onipa na so awurade suro na to onipa nkwa na so na abɔnefoɔ mfie deɛ na abɔnefoɔ abosomsomfoɔ mfie ne deɛ metwa so amen odifoɔ mawie akɔnfoɔ ne fie no metwa so mo na abosomso no metwa mo nkwa na so ha sɛ wo so waben sɔre na nneɛma nkadakada wonipa bɛgye di no nipa wu bɔ me nto wonipa bɛgye di no wawu wonipa bɛgye di no wawu Onipa bɛgye di ni wawu onipa bɛgye di ni wawu onipa bɛgye di ni aye defe amana me huni encho abesi me hu ya ncha abesi ko wosi awadi suro etu nipa na so meni aba wo nso nyame ho ba bi akodai wo ji obi ku de denden ye bodu enka ho mese abranche wo so obeyire enti ebodu enka ho hwe nananum hie na wo de wo si wo de do bibia ntimi unti no okototo ntoma nyina togu adi nkere nyedu akosa ho ho wosi awadi suro na to nipa nkwa na so na abonefo mfie de wari so bad obetwa so anapai fenyame na boa bie mebusam no mebusam ho na etidu miensa eyimoduonu besi aduonu miensa aduonu miedu no kama me 13 20 to 22 no kama me wo dia fenyame asam wo dia so nyame ha o maba wane me ante wuwu ha ana yesi aye ba ne ye kan amuroforo mu ngu sa o amuroforo mu nwanwi omu nwan wadwen boni sa o yeye bibifo kutadwen boni dodo titi kwana ya achemfo no wochini wadwuma ne nua boba me yiredi wochini wadwuma ne nua boba me yiredi woyigbani kwahya dwuma mu a oba fefia ne nua so ya fani pani ampa odifo mesi woyigbani wadwuma mu a oba fefia ne nua so ya fani pani wochini wadwuma mu a ne nua ne mu nyina boba me yiwo mu nyina di akotrefi wonyakopon suro na to nipa nkwa na so ampa o de bia me kamasi achimfo kutadwe mbone dodo ewia sese nya dodo fafia achimfo nya papa odifo ya nya papa ma menken kama ne nko me ko so abekodo abase me ko so abekodo abase so me hu sa achimfo nya ntimi ko transo me didi free nangaji ya no mo de na mesi ho be nanka mesaka wonderful na mesi ho yes watchini adwane ko ni makwa pose apoje de no wo ku atokere watchini wodwo baba ye yiri wo da feche achifo hu ni nua ni bufu tatantan yanko ye ka mebusa mo ma de tie yedu miense mu aduonu kosi aduonu so no wo se ne anyansafo mo na dan onyansafo safotie na de nkwasiafo bo no ehuna mane safotie anopai ma se wa meni mo wani Bible say wa wutie ma anopai bia no ene obi a onum nyansa wonyame mu no wa fa nyame yi no wo so nyame yi no ene ne mo wache wonya asofo bi a wabobere nyame asemu a ene ne nante wache na so ayo nyansafo ene nkwasiafo mo na mabosom so ne nkwanante na ehuna mane ne wa nkwa huna mane kotechi we me da rough papa sisu biem wose ni onyansafo mo ane obi a wonnim nyansa wo nyame wonim dia wo suro nyame a wo sum nyame ye ane nkwanante na dan nyansafo na won so no nyame so papa no bia dan ebi adan abeka ho na de onkwasiafo bo no na wonipa wonne ankwasiafo bo ne de ehuna mane obehuna mane anso de bia wusi aso ne mo so no woni nyansafo nante debia na osi apetesi base na mo buru ne nam ana omo buru na omo nam omo dwaman omo dwaman ana omo nam oh yes wuti nyame na ase woni anyansafo na nti da futu papa ebi nka ho debia woni abosomfo na nam kwasiafo na omu no kwasiafo omu no ana omo nam mini abra die woni anyansafo na nti wate wose ne anyansafo mo woni anyansafo anante ne dan onyansafo na woda ni nyansani na de onkwasiafo bo no na woni enipa omo ne nkwasiafo bo ne die omu hura mane oh say na won oh say kokoko wo ton woni nyansani anante de bio be se woni nyansani anante de bio woni akofo akonante icho oh so oja pade nya frunsa oh yes kotechi we ya me dadodo na bra bakura butu woni anyansafo na nante wate na dan nyansafo na wada ni nyansani na nkwasiafo bo no na no ne enkwasiafo bo ne de omu hura mane
Eduru ba ko no wase boni ti ene boni yefo. Wache boni na wudie na wudi onipa na adi na chire won boni ya na wodi a wosu bedi no obedi na chire won. Boni ba beti wo japade nya befu nsa. Na tenefo de. Wode papa betua wonka. Usafoti onipa wo ya ade etrene de. Onipa wo ya ade etrene de. Sa ble ya wie bra ba nipa nyina su no ade pa na nya me tua tenefo ka. Usafoti nya me de ade papa wo de akatua pa ena ma tenefo. Na abonefo de akotia boni na somso. Yes. Menya ba ntia wutie mana pai. Woni nyansani ma wate. Sa. Woni wo Kristo ni papa enko na nti wate. Anyi wo Kristo ni papa manso. Da bio. Ha, o Kristo ni papa manso. Woni ko na ntia oboda manso twini. Ampodifo. O Kristo ni papa ma. Woni ko na ntia papa ma. Oh yes. Ha, meso Kristo ni wona ambosonso. Woni ko na ntia aboson. Wo pensa. Meso Kristo ni pensa. Woni ko na ntia oba pensa no. Ampodifo. Meso o Kristo ni nani brade. Woni ko na ntia woni so oni ba brade. E de wo kura. Ani wo Kristo ni a wo bra ne ho asi o nyansani amoate. Sa. Me na asema me di jo machine nyina wa wutie mi bia ni se Bible se woni nyansafo mo efi na ekoyo ewie se bi na bato minum yenu ani o kwase nkwa na nti wote obi o nani brade ne nkwa na nti wote ha obi o pe ma asem ani nante obi o pe awudie no ani nante obi o nani brade ka no nkwa na kene nkwa to ka be se nsia ne nkwa na nti wote. Yes. Wase boni ti ni boni yefo. Boni beti enipa odi boni. Na tenefo de. Wode papa betua wonka. Safoti enti onyame tua ka wode ade pa na tua atenefo de eka. Ya. Wo ya de papa nyame tua ka papa. Aduonu mienu no woni papa eja na de emama. Safoti woni papa no owu a ade papa eso ne baso. Na ode boni ani ahunyade de awari kegu. Otiama otenini. Safoti wode bani. Usika na wo pagina no akwa na musu na wo kope sika duo na wo de wonye sika kasi fie papa bi no oda na ni tiri mo den rough ono oto ka bla obewu oto ka ni safo gu tiefim ka ni safo no otugu tiefim e wa no mkote wo yes no mo ne jon afrika na ekono na me se wo wu be ho ochi no me se wo to safo na gu de ka na eka obi ntimi tu ka anya sa Bible say atenefo de oswoni papa eja na ade ema woni papa wo be wuo no ne ma anase akire ma ebeto no nyina no ade ombe na de pa oja o ma mo no omudi omudi boni bia nka hom sa no de boni ahunyade de na oni bonu wonam kwa boni so wo pa na ahunyade de otiama otenini wo pa no wo tietie nti sikadu na waje no ho sika na waje wotimu dendenden wo tiama wo nua na wo fie no oso nyame yero ono ba bedi wade no aba fa wada so nyame wo sikadu na waje yero sika na wonya no wo tiama wotenini wo fie no ono ba bedie hala foti aduonu mi ansa na hia fonfo mu aduani pii ba ehia fonfo eja fofo emma aduani pii ba safoti entu odi pa na wo so nyame ye no wona obekese wo hia ni o obe so nyame o se nyame na wode ne ho abata ne nti no na fo bia wodo bia na ebe ye aduani meba na aduani na baba so no nyame mama na so nyame ye wo ni bi nenso atentre ni ho a na se atentre ni pa ni asase we su pa de me ni ba oprako se yesi ye wo badofuo na wo kokko aso wo japade nya baba koso na se wo nya de etre dia onya wa fa kwa apostle na dia onya me so obeyi nya de obeyi na fio wonderful ba papa na fio wo so obi hia fonfo maduani pii ba hia fonfo maduani pii ba oti nenso atentre ni ho a na se wo jafuo na se ba wo yadwuma na se ba na se wa fa kwa apaso na se wo di ya dia oprako onyankopɔ so be plan nyina fiako wonderful obe plan nyina fiako so wa fa kwa apaso no nyahe wo hwie mojagu na wo da toto cars na wo ye japade bebere nyame se be plan nyina confise kwa fa so no anya kwa mpa ye beta ni nyina ja aduonu nan no di ana master budget to 25 okay wose dia wo kora na ba etane ba safoti akona no ene ye ntia kwada nti wo se kwada nyina sai na de odono no na Bible se wo dipa bia ne ba ye bone wotimetian atene ntem so wo tie ne ntem so no nyame ba kye no ene ye ntia kwada ne ene ma nyina propro ene ma nyina sai first pa na kakola ko school ati chani twala ba na hum ampolifo ne suro ho oh yes ene ye yi sa ba firi about 20 mu no ene obi asai yes eko na akora no ko school no o ko no afre ne girl
ene he adwama abusu nya school for ampo ewiase say akrachefo me say be si ewiase ye say no ayakrachefo ampo difo meni aba nche wutie me ye tie ene nyansa ni mo ne da nyansafo ene o kristo ni a wo so nyame ye no ananti o ne da nyansafo na da chwo chibe kopie heavy ho ampa na ene o kwase enkobo nko ne nam kwa ma ne buruku so ni antonya ma so o na wa huna ma ne da chi aduonu num na wiye no so tini ni bedidi ama ne kra amen safoti onipa babu so wo so nyame ye no na wo ye ade etere no ekomu bire mu no ahochire bire mu no obedidi ade amen ama ne kra amen na ne kra so ade amen na obonefo yafunu bedampan na obonefo onipa wo so won so nyame ne de onipa wo so won so nyame ne de onyame be wo hia no a mo nya duane ni ne fu adampan wonderful say we die etimi ni awote menka anopa so nyame wache babu so onyankopon suro ana tu onipa kwanna so ene na mafo ne maba wone mrantie yesiso ne yenso nyame da bi odifo enti wo be wo pusu ba ne maba wone mrantie nkwa picture ne bobo da ho omwa nyame suro bi eni asase we so maba wone mrantie yeni so enti owuo no etim oni nyansa ni mo na nyansa no wo so nyansa wate da nyansafo anu obi a won padwuma ankwana nche wate obi o we na ade achi a ankofo ko madwuma de aso koyo madwuma won padwuma ampa no akota lol kwa ho AZ 13 21 na woni ko hwi ni abo moji busisi lol kwa ho AZ 13 enti enyu do woni di woni nyansa ni mo wate na fa won sei ajadwuma enti odumtufo nto se fa won se do nyinala ye awurade ye onyankopon be hye wanum onyam o fa won se do nyinala ye awurade ye onyankopon be hye wanum onyam nsani bia de ne nsedui ayadwuma clear okwase de nsa hye ni botom e bra de akye enti woni nyansani mo ne da nyansafo na wada nyansani e do kwase abo no no ne kwase abo no ehuna mane ampa enti se woni obi won padwuma kwananti a meni abra nche da chi ebe hia wo hia kapre etara pai onyame asama yede ma woni ana pai onyama yanko bie Isaiah 3 10 to 11 kama me udifu Isaiah etimi ensa eyimudu besidu ba ko no ene ensa bena kaka akra bi tinyame asama na fa na boa wo akable kitobni Yesu aba Isaiah chapter 3 enti woni nyansa ni mo 10 to 11 woni nyansa ni mo wate kama udifo hwem aso na ko no yes e bia ko beta Christian church meble fortune ye bani ne kobo hwe obi wo de nani atofo mpa no ope ha bia ko no na ono ne kobo sa anu obi ope man so sebo ne kwananche obi ope bosom sebo no ane ne mo no ko huna mane onia bibi bo sa onia betwe ni paka o onia betwe ni paka o akrisofo mo miemfa ne baby ni aguro anu obi apani yie de ani o obi apana setrapa he mesi wo Yesu na wa setrapa oh yes mesi wo ye ni ko na se wo ni bia o na se wo Yesu a bobofo sunsu amen na benye baby pagina amen ane kwase ankobo na wan ko huna mane daache amen papa yanko Isaiah chapter 3 verse number 10 egosi 11 eruba ko no osemon kan otini ni hu se ebesi ni ye safoti onipa woni munyansa a wo so nyame yi na wo de ni nsa yadwuma na wo yadwuma nani miro bia no yes bible say yan kama on tia hye say ebesi wiye wate na obedi wono ye so aba na ejapade na wo ye no wotini ni wo ye ade etene yes ade bia da wo de wonsa asoma wo ye bia no bible say men kama on tia hye say obedi so wate amen mon ka mo wotini ni enti say obedi de tene so ida aba osemon kan otini ni hu se ebesi ni ye obedi wono ye so aba na wotini ni ebesi wiye wate amen wotini ni wo ye ade etene yes wo so nyame wo nam nyame kwa so ebesi wiye wate amen na obedi wonsa no adwuma no anu aba wate amen eduba kro bonefo nu ye ni be wie no musio safoti bonefo wo so be yire wo jo bi kun wo tunuro wo na aboso so die ni be wie no bone ne be wie bone nkuto na ne ye so ade ana ode be ma no safoti bonefo no bible say ade bia bonefo wo ta ho a wo ye no eso ba na bidi edisa engofo yen kwa na wonam so a anche ubehye wu amen wora wo nyame wo so bie no ni paduanum
ha nyame asema ne ya kan ya nkoda ne mpanifo nya bufa so yi wona wonti obi say Yesu ba de bi o Bible so bedi musuo yes o say obonefo nuye obonefo due o de be wie ne musuo obonefo due o wo ta obi kun due o wo na maboso so due o wo je obi yiri due o wo tu no due o na obedi musuo na ne Yesu ade na wode be ma no safochi aha ehu pa o papa me ba yeah ebi odi fuko asha me de manimu acha nyam sompa bape mu ahodi atogu obi enu so odi fuko asha de wo so nyame o na me tesuma se enkofo yire dwe obi ehu me asori num members num dwe obi ehu me odi fuko asha odi nyame asha o onyame asha o one day afu be one day bu pau ei na ni wodi afiri hini asofo no na afa wodi kwahye ofie bayifo asofo na wate asore wa no na afa wodi kwahye ofie bayifo ono ewu no obi aso ni mu ni ya no bia asofo ni a kire no ha obi ni mu ni ya no bia de bi o na mu dia udua konkonse bura ona woni fifiri ampa osena no Yesu ade na wode be ma no babu si woni pa bia wo ti asase we su no ade bi da wo ye no se wo ye ade papa eso ketwe na benya ampa odifo na se bone na wudi a yes eso ketwe na benya yeah ni ye di bone na ketwe na be yeso ni da kwashobi ampa tasa be kanu ye di bone na eso ketwe na babu se wo bone na wo ye no eso ba na abedie no eso ketwe ni ye saka na asi ye die ni ye gitum no ni da kwashobi ampa odifo ye no ni adia na ye ha obi akota obi ko ani abonu dua na aka no na ko hyere maame se maame na ekunu ani wala question na woti fie so wona okunu mle ko babu na kase babu na kam ya kese se woti ni niyo woti ni na wo ye no so bada bedi na obonefo so nuye no obonefo nso no obia wudi boni bia no due no de be wie ne musuo de be wie obone nkwa na ne Yesu ade na de be ma no na wo ne Yesu ade a oni ye na wo ye no eso ketwe Yakobɔ de betu aka no enti se wo ha ne be Yesu ye nyitum ha wo ha ne be Yesu ye nyitum wo chichim nkrofo nsa jiji nkrofo sika de si dai no ana fu wofu na ado na ase atata no wo de kwahye obi so bi ne ku ho idumie boni na wodie no so ba na aso saudi fo me si boni na wodie no so ba na de aso yes so Kristofo nyefu so tum me si Kristofo no ye nyefu so tum da bi odifo meni abranti ye Bible se wodi oboni fo onue na ne Yesu ade na de be ma no na wo ne Yesu ade na me nyame bi betua oso ka idumie no wase me mind de na me mind de mo fa na hye no so me mind de mo fra de hye me ma so na ma di ni so na ma so di me ma so me mind wakwa chefo ye na adafo safochi enne o mangana kwancherefo asrafo omo mudi asem Bible so mo ye dade omo ye na adafo nkuto na wose wakwan atempon no so kwa nyame dia manyense ye nam su ni asem no ye firi so ko ampa ye firi so na nipa maako ne so nyame ana omo fa nyame kwa so di asem enu ntia bade asori di asem nyame ibu atayo menu nyame di nipa asem o onyame bedi ahiafo sama o onyame betwe nipa ka o menu a woche benkai oboni fo dio o na amoso so dio o tu no dio o so amoso dio o jo be yiri dio o jo be ku dio o na mo kwa aboni so dio wate na enche o be di so ba wasi enti Awurade asori ari di asam nyame di asam na obegina ho ari bu o man ni nyina tan safoji nyame bu o man ni nyina tan ya woni be film o nyame be bu o man ni nyina tan ani ye onia fa nyame asem o na wiase nya kodo no akaba no soro ampodifo me de be ameka me se Yesu ba wo ba no obedi ka firi Africa se Africa fo ne edi boni pa ampa boni ko men ya bibifo oh yes Yesu nya me wiase ne sei yento aswe no kwani ha ye ne me wiase sei yento aswe dunan na wiye no wo se Awurade reba abebu ne man empanifo ene nasafo hene atan ifise mo na madi bobituro no mobroni asade enso e mo fie amen safoji an wodifo president fo nyina judge fo nyina uno madi bobituro no Bible say onyame asori bebu ne mamu mpanifo na tai asafo hene obo hon sabrani wan hivio onyame bebu atai ifise mo na madi bobituro no Bible say yen na yedi bobituro no wanum go diska no o manu musika no o machafa o manu musika no wo panifo ni dam na mobro ni so asade enso o fie what does Bible neka
wo se brade reba bebu ne man mpanifo nyina tan wo me ba bebu o manga na wo pani bia nyame di bibia hye wo nsa bia asikasem bia wo nsa bia obebu atan ene na asafo nyina tan ane asafo hia ye hwe nyame adwuma so nya hwe nyina no onyame bebu ye so atan ebisa mo na madi bobituro no what say baba ne ka jajefo o mamu mpanifo MPC fo babu se wo man no bobetu ne wo mu gold no nda mo ne wo yire no mo sam na wo na mobri ni asade so wo mu fie na watine dwanim ene wo hiani no wa mana koton ni koko no agya pe ne de so lawyer emu ndio babu se obebu matai wonderful no kure na mo ka okoto no ibisa mo na madi bobituro mo na madi bobituro na mama wiase ne sei wonderful no kure ni wo mede bia meka me se odi fuko ahya de mede bia meka me na wo hu mi ahwe mi tutu meka je president mi ha papa hwe mani mu ye pa o ana wo sha tare tuntum na sa obashe gon be she kwa atwane de wo obashe gon na bla wo she gon no me wo soro kom me pagya me sese wurade se nipa wo ye wo dakete so mani kombu sabje obe konso obedane obedane e se wadie na wo nipa bia da ade wo ye wo gina so no ya so ade wo ne ya so de na be de be ma wonderful odi for honesi ni ya so de wo ma sa papa yanko metwen me bu se mo na ti dunsia e mo aduonu enu na 25 na yanko me sanko mebusem wo wi ne last quotation no aba odi for mebusem 16 no 25 wo na fanya mi asam what mo no o man no sade ne wo mo nchen wase ya kwa bi o wa etiri onipa ni so sa fotie na wo akwan ye wo kwan bi wo asase we su a menu mi ni de etiri wo ni so enti obi yiri na wo chensi no sanse ni ku ni bi enti no wo so bagina fa wo se ekwan na wo na so etiri na so na wie no ayo wo besu mama amen ye wo kwan bi wo ma etiri wo ni pani so ane de wuti adwamu di asam ampa no kure bi anim ayofe infre pokasie ayode waje di kwa hye di bem obimi fo etiri woni so ampa de wie no ayo akwan ye wo kwan bi wo etiri woni pani so odifo nipa nam so ampa ye di pesika ye di pa hunyade na wie no ye besu mama ampa odifo na wie no ye besu mama oni pa be sho wasasi so oni pa show was so oni dia samona wo de na kobo so nsa hu kotuodu no kuna to akene no na de wo ti asase we su o ade na wo ye wo se etere wanim wo ba koku nipa no na wie no wo besu mama wo bi na wo sare na wo de wo se ye bra wo ntie no na de wo se sai kwan na wona mo so no atiri o na wie no ayi wo wo nipa nim na wie ye onipa nim se se ade a me ye ne se adachi makohia trouble dabi onipa nim ye wakwan bi ho ma etiri woni pani so nipa ye nam so ye guso ye de bobra na so da wie no ayi wuwo wako bi kwaje mu wako bi kutuno wo de to ade ye wo de ye wadwuma eni me koyie wo si wudan wo si siko wo to kokofuo wo to cars wo de wo si na de etire o na wie no ayi wuwo yene asem sofu a wo de blabun kwa na wo je cancer no wo de won kenya me asem bia nche nipa ko ya bafa so ba wuro bu nipa hu wo ba gigi nipa sika nkodi na wo de wonam so no wo de da chu besu mama ene de wudi o ma mo mpanifo mo aso sika ni nyina agogo bag wa blochire ene yegu ane yesuo ene ye bra onyame se bebu mu ma mo mpanifo atan yes da je be yeje jaji a wochi pon wudi asema wo nka no kone da je besu mama obesu mama o prosini ye de case birewa wo nye case bia wura mu ko busa asem nu na de wonya tisi ya di odifu kwa shabira wa na wa trotro na won sama kata
kata ne to ne bo nya dinti no kata ntintin nya wotwa ne mu nyina mato wotwa che mato na koto jagire ni mu na odifu kwa sho bunefo no nyame be twa ka se elibablo oni pa be bra dodo ewiase nya kodu akaketo bi ne Yesu bayi babo se obonefo nue obonefo due na be wie obone entu ni nipa nyansane nanti o menu ya wotimi nke woni wonyansani a wo so nyame ye nanti o na nya no da nyansani na da church be kopie heaven na ne kwasi afo mo da chwo nkohuna mane wo brosam je mo nom ye kwan bi ho a ye wo kwan bi ho ma tiri woni pani so na so na wie ye ne de ana de o sha tale tuntum o ana wotipon na achoro wo hwe ni panim ni onipa na ye kurampo no anfa nche ho ana okotwotwo nhyem hu ahye ho sanse woni kaprenti no wo dina ko gina asemdiye ana wo bua ne komfo onyame mo bo ache obedi sobadachi obesu mama ana pesa krawadwe na boa wo amen kwani ya namuso o ma me o ma me so o he no da chu be disabate ya last quotation munya kama me ko to fo nguma to so mienu no yes etinum eyimu eduna etinum eyimu duna 2 Corinthians chapter 5 10 ya last quotation ani verse number edu yanko tamu nani ya ka Korinto fo nguma to so mienu no etie ye enum eyimu duna eyimu ye 10 ozai wasina etwase ye nyina ekopie Kristo atemuo adwa anim ho obiara anya de wonam ni nipadua so eye no papo bonio so de eye no safochi etwase ye nyina kopie Kristo atemuo adwa anim kojo papa o bonio ye de ade nyina be konanim ha ye nyina ye kopie Yesu anim akwada o wopani o wosofu o mampani o MP o wohi o members o ye nyina ye de ade so kopie Yesu anim yes na ni obia de ne widia ye no na ni obia de ne widia ye no yes odifo papa boni o enu aketwa da benya ampa yanu aso ketwa da benya sa menu ya wonka no kura onkonto poni ye onkonto poni ye okatachi ye ade na ho obone ho a wunhwe nya 70 years be nyanko pado ye ho jaja wonya 60 years o ko 70 years no kura ba ko poni naso da bi o no kura ba ko poni naso no kan no o prosi ni a o ye de case abrewo case ni ponkom jaje lawyer ye de case abrewo be se asem no asem ponkom obidi asem be down obidi asem na be down yeah wunye tie kofa kuna no atwo ka ta tenten wo ja koto jaje ni mu oni pa ne ko ya ne abua ne komfo ye wo kwan bi ho a atiri oni pa ni so nanso na wie ye no ayu kwan yeah o bo so wo ko da bule sabjem meni aba tie Yesu oba Yesu oba yo o so odifu kwa asha fresh ya mo no mi nipa na ba yo sisi na mo na be 3000 enipa be hye enipa ya si be hye wo ba kake wo be ye mo mesi wo be ye mo akonfo mudi mo twetwa muti rasta adi da picture so posters so esisi kwa nchan ya mra mo nchan wo nkwa wo kum nkwa sakra wajwate na kwana wonam so no wo de wo se ye ma wo na ayiwo kwan ana pe se wo ya so pe na o che nyame asem ti nyame hya wate o nyame wonu mo wate wo mie wadwe ni wanti ase na asaba wuti yeyi de so okatachie ehwa ho obone ho bra ho ase woni nyansafo mo dani nyansafo woni nyansafo mo dani nyansafo na dani nyansani na do no kwasiafo bo no na ni woni enkwasiafo bo no ehun amane ya to badane kwasia debi menu ya badane kwasia debi rifo menu ya ba menu ya blantie blantie dia asem ka be ko yi wo nyansa ni obi oso Yesu ba bura mi ati asese bebe se wono kai no wo se awade suro atu onipa nkwa na so ya na bone fo mfie die obetwa so wodi fuka asha ya se won so nyame a enfon se ofia kobu ampa na wo so nyame a infie nyame ma no obedu obeto so ampa wo so nyame akwajo bi ku be se wo so nyame a ya odifo wo nkwajo bi ku se wo so nyame a yes wo nkwata obi ku
ampa on kwatalo bi na ho da bi abonifo mfie die onyankopɔ betwa so obetwa so omo di asɛm na omo jeje brabo no omo mfie nyame betwa so mini abrantie wuti ahemfie ho won kan ko de ha ebi na mebɔ na naba so no na nambo nya chewate nyame tu kwanam on tu kwanam nyame sha papa mu no adwempa mini aba mum yenso nyame asɛm na wonu nuane di na wo kogina kɔto na nokura bakopɔ ni wani mu no anni wonu mu no na wo saba wasa be fa babro ewurade umuna mede mewire nyina sha wa ma meni mwenwi asido baby ala baby ala wonnim nyame a wosom no so katachi babu si woni pa bi na wo di boni bia wonim yesu da ho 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 mo hwe papa na munsua sa na nya boni ampa na obiara a wodi boni bia no wonim yesu no ohunu no so na wo de wonam na bra bogie nkwa nti wo na wo kira yire o na ewiase na nkasa no wonya ewiase japade nyina na wo hwere wo kira efo so be ne hum ya pa ne Pentecost fo nyum dia ba na menya na se mi wo wiase japade nyina na se mi wo wiase sika mpempem nyina na mehwere mekra dia ba na menya oh mini abrantie momeyan ka nokure na nipa nyina nokure kwa so awurade suro na to nipa kwa na so na so sense wo so nyame nti wo wakogina kotu kotwa kontumpu Bible say obone fo tekrama betwa so yeah enkonto tekrama betwa so anapai asama ye ka final offer e final so entra so de fio na mfa wo mo kwasiafo ho Bible say eni kwasiafo nkwananti ni huna mane nko huna mane anu obi opama bebire ne nkwana na nchwote na ni jomafo na be akoda na dwamafo ate yeah anu ba ma ni brefo mo na ngi ni brefo no akoya ni brefo yeah amoni mradie sa no akwana ante abosom so ampa ni nyame ba ma obi amoni so amen ewi ase na kanipa na hin sa ya nyame me 70 years pa umpa 80 years oh yes ni yalupo no ami ata sasa boni fu fie de me nyame betwa so sa na ate ne fo nkwa de meto so sa enta pai usu nyame ya nyame to nkwa na so amen wi o kwabu ati woni pari so na so na wie no aya boni wo kwan ana de wudi o ana de waso man ni sika nyara kwasi o na u be wu akoto Yesu na wanka sa besu mama ampa o besu mama de bia me ka besu wo yenya wonwene ni hoi bibi bo Yesu to pon anu o kachi esuafo nse monko kuro no monko fa adefo mra kokuru nko fa mu adefo mra monko kuro no na monko fa omo mu obi ni mra ho empi dwane koi mampani dwane koi oso nya ho komiti osofu dwane koi oso komiti o manu penfo nya dwane koi onso mu komiti anu o si woke na se monsa nka sa afo yi dia monko fra hiafo mra enti hiafo ne ko party na anso na hiafo na ayide kokko nyame so mu onko hiafo na ayide kokko nyame so mu onko menam ko sisi asolfi mini abrantie yes odifo ana pa nyame asemo ye wa ye ma woni wu amen muni anyasafo mo na wo so odan nyasani na hwe bone sunsuya enko hwe bone so ye de ensua mo hwe papa ne sua enko hwe obi a wo sasa ma wo jejine ma obi ne ma be 10 na wo ba kumpo hwe ba kumpo o ti asori fie ni abona baso obi kra ye de woni ema maako na anyi sa no no mu nyina wo enso enkola no wan hwe bia eche no so okowale eche no wotoro bo ahia akowale ne wakwasha kawa 10 de akola ketora ho ne de da bia obuto no sa na mpanifo na wono mu 10 ne de obi afia ni so nko obeda na ye da hwe bone ne nsuo nemum na wana ne nemum hwe papa ne sua hwe papa ne sua na da che na aboa ana o se ne nyansafo nanti ani nyansafo nanti o ya ne da ne nyansafo omuwo ma omo hwom ne da ne nyansani na wada ne nyansani da che na do ne kwasiafo bo no na ne wode nkwasiafo bo ne de ohuna mane obehuna mane sa enkwara na omo na wanhwe na bira na ho de ndende ha so na na wo fa sumusa no ubenya abokokora ya obekuta aba na wo na akoye miensa wo na akoye nan ya enti sabe na akoye nkwara no sabe o yakwase awi sabe o yakwase awi sa akola ko na amfa suro bi no ngasa amba pa na wo miema me nkofhe no a
obada ho na kumakum ampa woni nyansafo nante deda nyansani na wada ne nyansani odifo ba me se wuti nyame asem ti nyame hya wate o nyame wono mo wate wo mi wadwani wanti ase na ti asem na ase na se ye na se Yesu ma ya enne na hotwe so no ye besa na wo hya kasa fidie so nyame hya wo nyame agya oba no kokuri yanka amen odifo ma mfa kasa fidie so na mintia erebi master baako erebi secondary school o mse seben se wotie mi anopai mi tia pa seben anopai protocol mi tia pa Elwade nka mo teacher for ile bi secondary school na anopai Elwade asumdwe nka mo nyina amen DJ Yombo so asasiti mse obusa Odifo kwasha wakasa odifo kwasha wakasa bebre na no pen so ne yache anope onyame onhia no onye nkasie se odifo etnasia na so kasa na wiase atadi wukwada bia empabo edwagu ewo eye Better Christian Church senior yeta ka kire mu no eti odofo ayabo modern afo ni echimu ho ai so he aso na echi kwan a achim asubua na asoro kesi ewo eti emfa ho ene asoro bia okọ so kwa sorio so nkwa sorio bo modern na fo ni echimu ho ukuada bia 8 to 10 ni jadem nti bo modern na fo ni echimu ho sa so na odifo enye onyame asem nko ana oka onyame enamede so ede nimdie a efa nubra ene habama ho ede adom no amanei so se yeba kwakwasi edu heba center enya sem ketwa odifo kwa sha ono ane kofa bayai eti yale ben na etitew yale ben bebre ane etanu hia kasafidie so a ye ne udi nkomo fa ho yesi yare ben ye mpese ye betutututu yare bidin na wa nkase bia ya nka ode ne mu de ohia ne se de bia otie nka na odwani achim ewo achim asuboa na oni odifo ankasa akobo mpuni mpu okwaso odifo me ha wonie onyame befa odifo so ama won so yare bia da osu bia no osu bitimi enya wa yaresa na onyame nam so ama ode inro ahoro mienu gidie heba mixture ena ingnumidie heba mixture sa inro we se unya mienu anase unya na se ukaboma obesi ata ne ata watiasie se etridie anase bia marere bi edokro wo se osa uyem etwakuro wachibramo hunam nyina wonum ato untumi ni di tese mekase mebobobobon yare ne so a adaje bebo yen do hia ne se obeji eye aduru a abedwa masoma nei amanfo titi kokoni wa kopa bi no na omonso omonum edi nyoma yaresa no onsu otumi enya bi utomienu na eno aso abobobo bi kama o ha na atubetwa ebia na otie nka odadi nyina ne se odie wabrabo na pembe sanse sebi amanfo enya eba ewo no ude wuni bi no awo ebia otie yen unhia oba awa na se bia unhia awo menka na se unhia awo enye oba nko na ewo be ma won so ka ho bi eti ni nane se odifo kwa se oba na wonu ukun so eden aka ho bi na muna mabohia no na odi induro wata se odifo se otwama habamahu ena habama kasanso a odifo kwasha wote eti ni nane se uhia awon kwan de a foni echimu ewo achimasubuwa na eni odifo kwasha enkodi ahyiamu na onyame emfa no so ma wonso onsanka awo na wonso wo na nya wonso oba na nasie anase bia na enase enkoma otwedi ampunyanko sense ejana ena ode eba ema eti samre odifo wakasha osifom wode number atudwa onase onyamfa na debia etade number di tudwa na ai obewom ebia no bi person free sa eti
yɛse kasa dodo hoi entoponko enti odifo onsi fam de yɛbɛsan ma na propo ne minimum no de number to dwa na wo nso so a wotie yɛn so no na wapusina ho matrofo no na oni odifo adinsa woso ebia yɛtaa bɔ ne number na ebia na ne da odi tie yɛn into odifo ba propo ne minimum na ɔde number ma na nso de ufam bia no oni odifo kwasha akobompu ne mpu na tie enura ahoro me bɔbɔ so yi yɛtua peti information centers ahoro nyinaa ɛna afei nso drug stores chemical stores ɛna pharmacy stores bia ɛne sɛ meka na maka de a ɛne nya sɛm ketwa okɔ achimodan ne peso asodo a impo ya hono haso ya aboabo ha ya Mr Bedi drug store okɔ a obenya aduru a meka ho asɛm bi atɔ atane atano ɛyɛ gidi heba mixture no ɛne nkundi heba mixture no meka na magyadan otu de okɔ pharmacy bia na ɛne chemical store bia sɛ meka kana bomoden na benya aduru onwaso bi atɔ odifo aja problem ni yankoi yo minama 054 559 5070 054 559 5070 anope me fa say kwa wo so chia davaki ana police ni Mr Dako wadjo woni ma menom anope me chia mu nyina